Hiob ti 17. M'ahome asa, me nna ahi, damena na ɛwɔ hɔ ma me. Ampa ara, ɛhefoɔ na wɔne me wɔ hɔ? Na m'ani tua wɔn ntɔkwapɛ. Si awowae, di m'agyinamu, wo ara w'anim. Hwan na obegyina m'akyiri? Na wode nimdeɛ ahunta wɔn akoma. Enti woremma wɔn so. Deɛ ɔpa ne nnamfo de nya kyɛfa bie no, ne mma ani mpo bɛhwere. Na ɔde me ayɛ aman akasabebuo, na madane ani so hinam. M'awerɛhoɔ nti, m'ani so asi, na me ho ade nyinaa ayɛ sɛ sunsum. Teefoɔ ho dwiri wɔn yei ho, na deɛ ɔdi bem no bo huru ɔkɔnkɔnsani. Nanso ɔtreneeni bekura ne kwan mu, na deɛ ne nsa ho teɛ no bɛkɔ so anya ahoɔden. Na mo nyinaa, monsan mmra ɛ, nanso merenhunu mo mu nyansafoɔ biara. Me nna twam, wɔatwitwa m'atirimubɔ mu, m'akoma ade a ɛpɛ no mu. Ɔde anadwo yɛ awia, wɔse, Hann bɛn deɛ esum wɔ. Sɛ mede asamando yɛ me fie na meto me mpa esum mu, na mese ɔdamena sɛ, M'agya ne wo, ne mmoa sɛ, Me na ne me nuabaa ne mo a. Na afei, ɛhe na m'anidasoɔ wɔ? Na deɛ m'ani da soɔ no, hwan na ɔbɛhunu? Ɛbɛsiane akɔ asamando adaban mu, berɛ a yɛn nyinaa home wɔ mfuturo mu.